Fitani asesa ne din ɛna yɛfrɛ no sɛ mekaneke. Saa na Prophet Kumi Kyaakya masesa me YouTube no baabi a mehwɛ biara ma change afiri hɔ ɛna maba too much GH. Hwɛ na Prophet Kumi Kyaakya me nso mehwɛ. Mema wo akwaaba soronko ɛreba Suma GH so. Me din ɛde Nana Ama Owusu a na ɛbrɛ no aso sɛ yɛ trending issues mede ɛbɛso mo ɛwɔ afidie yi so ne nti wɛn so na tie emu nsɛm. Ɛɛ mpanyinfoɔ ɛka nsɛm bi sɛ Sɛ nipa wu a, yɛnka n'akyi asɛmmɔne. Na ebi wɔ hɔ a, saa asɛm wei ɛyɛ nokorɛ doo sɛ ɛsɛ nka nipa uphold na kyerɛ sɛ nipa mfa nni dwuma. Nanso ebi wɔ hɔ a, na nipa no a wawu no, ɛberɛ a waba ewiase mu abɛbɔ ɛne ɛnneɛ bi a wɔde aba ewiase anaasɛ ɔde anante wiase mu no, na ɛdi sɛ yɛka na yɛde tu fo na yɛde kyerɛkyerɛ na sɛnea ɛbɛyɛ a obi nam saa kwan no so a, yebetumi de atwe no asan de afi mu sɛnea ɛbɛyɛ a ɛrenkowie no wɔ bɔne koro a saa nipa no a wɔtoa nananom wɔn nsa anaasɛ owuiɛ no a yɛreka n'akyi asɛm no, wɔnkowie mu wɔ saa fa no. Because afutuo bi wɔ hɔ a, ɛtwe wo de fi amaneɛ ho. Afutuo bi wɔ hɔ nso a, ɛyi wo firi ɛyɛ owuo mu. Afutuo bi nso wɔ hɔ a, wotie no asopɛ mu koraa nso a, ɛde yiedie na ɛde brɛ wo ne nkwa tenten memfa nka ho. Na deɛ ama me akɔfa ɛyɛ nsɛm no de afi hɔ ne sɛ, mobɛkae a ɛyɛ n'ano ada nnawɔtwe a atwam na ɛbɛtɔɔ dwa sɛ abaayewa nɛɛseni bi ne ho fɛfɛɛfɛ Mauritia Suk bɛtɔ dwa sɛ mmerɛ a anwummere ne night shift wɔrekɔ adwuma wɔ Tamale borɔn no so no kyɛ sɛ wɔnam kwan so a wɔkɔ ara na kyɛ sɛ tipa truck yi bi tumi bɔ abaayewa yi ma no hyere ne nkwa yayayaya kyɛ sɛ ne mmoro so koraa ɛbɔɔ no wanka agit oh megya me ti o dabi wanka hwee ɛbɔɔ no ara ɛna kyɛ sɛ Ɛɛ, wɔtɔɔ hɔ a, wɔtɔɔ nananom wɔ nsɛ do a kyerɛ sɛ ɛkɔyɛ awerɛhosɛm kɛseɛ. Na nkurɔfoɔ dodoɔ no ara mostly ɛyɛ ne colleagues ne ne friends a kyerɛ sɛ na wɔnim no paa no, obiara ba a ɔse oh ah nti ɛyɛ Mauritia Sukes nti watumi awu, nti watumi afiri ah abaayewa kamakama sei nti watumi afiri mu. Na obiara ka obiara ka ma kyerɛ sɛ ne funeral poster koraa bɛtɔ abɔnten a ɛma nnipa redi ho awerɛhow ankasa sɛ, Ah, ɛnnɛ deɛ, deɛ ɛrekɔ so ɛnyɛ akwanhyia bɔne na ayi nnipa nkwa, atwa ne nkwa so short koraa de afiri hɔ. Ne nua mu no, ɛreka saa a yɛreka yɛreka yi, obi nso aba abɔnten de nsɛm foforɔ ɛfa ɛyɛ nɛɛseni abayewa yi abɛto abɔnten a ɛno nti wɔn nso agyina so aka sɛ ɛno koraa mpo na ɛno nti wɔgyina so aka sɛ ɛsɛ fata sɛ ɛyɛ abayewa wei Watumi hwere ne nkwa wɔ saa kwan no so. Sɛ ɛyɛ nwanwa, saa na asɛm no si fa teɛ. According to ɛyɛ Facebook user bi no a ne din de ɛyɛ Ama Agya-Kuma, ɛyɛ nurse ni abayewa yi, ne wu a wawu doo sɛ ɛyɛ amanfoɔ ya, ɔno paa deɛ ɛnyɛ ne ya baako baako sɛ ɔhu ne sɛ Nyame so akatua na aba abayewa yi so a kyerɛ sɛ wɔnam so de awu wɔ saa kwan no so. Na wiase, mote wiase mu na wo nso wonni asɛmpa, na wonyi wo yam nyɛ adɔeɛ nyɛ nnepa a, ɛɛ nomeɛ ne bɔne nko ara na ɛdi w'akyi. Na according to Ama Agya-Kumah yi, ɔse, ɛɛ mebɔ abusuafoɔ mo mompene me na menkenkan wɔ pɔtɔ kasa mu sɛdeɛ wɔtwerɛ ne nsɛm no nto dwa na yɛwie a makyerɛ mu kakra de ama mo. Wei ɔse, hmm, I remember how this lady opened her mouth and told me she has closed so she can't give me any medication when I went to her hospital now that your time is up I already know God has judged you ɛno no wɔde ɛkyerɛ sɛ ɔbaa koro yi a nurse koro yi a sɛsi ade watɔ a wɔbi esu sɛ ɛne akwanhyia yi na efiri hɔ ntɛmpa so animuno so ababaawa kamakama ɔno deɛ ohun ne sɛ Nyankopɔn atemmuo a ɛyɛ nokorɛ, a ɛyɛ tenenee na aba abɛyɛ nso, ɛsiane sɛ ɛberɛ bi baa wɔ n'abrabɔ mu a kyerɛ sɛ na ne ho dodo, ne ho mfa no koraa a ɔntumi nyɛ ne ho hwee, ɛma no kɔpuee mu wɔ hospital korɔ a abaayewa Mauricia Suk yi yɛ adwuma wɔ, ɛma abaayewa yi hwɛ Nyame anim, kyɛɛ ɔbonsam atukɔpɔ, hwɛɛ n'anim straight ka kyerɛɛ no sɛ wapɔn, ɛberɛ no atwam nti wɔntumi mma no aduro anaasɛ wɔntumi mma no ayarehwɛ. Ɛma ɔtenaa hɔ ara kyerɛ sɛ agorɔ agorɔ nanso na asɛ n'aniberesɛm ma bɛyɛ firi hɔ de kɔgyaa no a kyerɛ sɛ wɔantumi amma no aduro anaasɛ ayarehwɛ bi a anka saa berɛ no ne yareɛ mu no koraa mpo no nka ɔbɛtumi anya ahotɔ bi de afiri mu. Nti ɛno nti na wɔagyina so de aka sɛ ɛɛ ɔbra no a ɔbɔeɛ no, anammɔn a ɔtuu wɔ hɔnom no, saa berɛ no nneyɛɛ a ɔda no adi de kyerɛɛ no no na Nyankopɔn gyina so twa ne nkwa so ntɛmntɛm paa because wotumi tena wiase ɛnkyɛ na papa yɛ kakra a wontumi nya bi. Wobɛdi bɔne akyɛdeɛ a, ɛne no wɔatwa wo nkwa so ntɛm na kyerɛ sɛ ɛɛ bɔne no ɛto atwa. Na wɔde nsɛm wei ɛbɛto dwa na Ghanafoɔ bi ɛka sɛ ah ah wɔbaa ah daabi na nti wɔbaa paa nti wo yɔnko baa ewu. Hwɛ kwan a abayewa yi faa so yɛ sɛ ɔrekɔ adwuma, wɔyɛ tuhoakyɛ adwuma te sɛ nɛɛse adwuma yi, na wɔrekɔ anwummere a anka obetumi de atena fie ada, na ne shift akɔtɔ anwummere nti wanka sɛ metena fie ada, metena fie adwene me ho, mepɛ kunu nti anaasɛ meyɛ biribi koraa de afa m'abrabɔ ho nti me ɛɛ adwuma mu koraa deɛ memfa m'ani nkyerɛ hɔ. Na ɔtumi tutu n'anammɔn firi fie, na ɔnam kwan so na bɔne sɛ tumi to no, ɛyɛ tipa truck tumi twi fa no so, na yɛsu no. Ne yɛka sɛ, O Awurade, mfa ne kra nsie yie, na yɛbɔ mpaeɛ de atae ne honhom akyi a, na asɛm wei na ɛtumi firi w'anom ba. Wo deɛ nka twɛn mpo ɛ, ma asɛm no koraa mfa ma mfa so kakra, na kyerɛ sɛ bere kakra ntwam, na kyerɛ sɛ yɛreka ho asɛm, yɛrekaekae no, na nka wo deɛ bɛfa mu. Na wo deɛ, bere a nnipa su no ara, kyerɛ sɛ ne yɛmfa no nto abɔnten so koraa mpo, ɛmma yɛnsu no deɛ ɛtwa toɔ koraa na woka asɛm wei, na kyerɛ sɛ woammu no, wɔtumi agye. Ɛbɛtumi aba koraa sɛ w'ankasa w'anom nsɛm, anaasɛ wo duabɔ bi na ɛyɛ adwuma wɔ abaayewa no abrabɔ mu a kyerɛ sɛ etwa ne nkwa so. Deɛ wokeka yi deɛ, ɛmfa nkɔhyɛ Nyame ano, na Nyame mmom, Nyankopɔn a ɔbɔɔ nnipa, bɔɔ asase, bɔɔ ade, emu adeɛ nyinaa no, ɔnyɛ tumɔdenfoɔ saa. Ɔwɔ ayamyɛ paa, nti wo, woantumi amfa ne bɔne ankyɛ no ama, kyerɛ sɛ woahwɛ anim ara sɛ bɔne nto no ama saa berɛ yi na wobɛka saa asɛm yi deɛ, na woyɛ nipa bɔne ni. Ebi nso ka sɛ, ah, wɔka a, momma no nka. Ah, nɛɛsefoɔ a ɛwɔ Ghana ha, ɛnyɛ nnɛ, Yɛakaakaakaaka, obi tumi hwɛ wo hwɛ hann, wowu paa, wɔ n'ani tua sɛ wowu, na ɔhwɛ wo, ɔhwɛ wo, na ɔhwɛ wo, wokata w'ani nyinaa, ɔhwɛ wo, na wo saman afiri mu, na kyerɛ sɛ wɔgyina hɔ na wahwɛ wo, na kyerɛ sɛ wo saman firi mu a na wapɛ ntɛm akata wo so, na yɛde wo kɔ mɔkyere, na kyerɛ sɛ boapayɛ na ebi tumi de tena hɔ di nyamerasɛm saa. Ɛno nti, sɛ wɔyɛ saa adeɛ no bi tu saa anamɔn no mu ma kyerɛ sɛ ɔkyerɛ ne ho kyerɛ ayarefo a, na ɛno deɛ ɛɛ, ɛkwan no a ɔfaa so wuiɛ no, na ɛno ano no, sɛ obi yare na wantumi ante n'ani anhwɛ no yie anaasɛ obi nya akwanhyia na ɔba w'asoɛeɛ na ohia mmoa na wantumi ante w'ani amfiri akoma pa mu ammoa no a, na ɛno ɔkwan bɛn na wo nso wofa wopɛ sɛ wofa so na kyerɛ sɛ wo nso wotumi hu Nyame yie? Na kyerɛ sɛ akwanhyia no koraa po no sɛ nka ɛbaa sɛ ɛyɛ ɛhaw mpo na ɛde brɛ wo yareɛ koraa po na wotenaa hɔ anhwɛ koraa po anaa ayarehwɛ koraa no, Osu akatua no, ɛbɛkyɛn saa, ɔnnya wui koraa mpo na wakora mu asɔ mu, ɛno nti na wɔhwere ne nkwa. Aba ne nyinaa mu no, yɛnhwɛ biribi, asɛmmɔne asi. Obi ahwere ne nkwa. Obi nam kwan so a wɔkɔ adwuma mu na wahwere ne nkwa. Ɛno nti na ɛho bɛhia sɛ nsɛm bi sei yɛbɛka afa ne ho. Na mpo no, ɛbɛtumi aba sɛ saa bere no, according to policies a wɔde yɛ adwuma wɔ hospital hɔ no no, sɛ yɛpɔn a, yɛnnya ayarehwɛ bio mma obi foforɔ, anaasɛ woanyɛ koraa mpo a, wo reason po a wode baa hɔ koraa mpo no, woammu koraa, woantumi ankyerɛkyerɛ mu yie. Ɛno nti na ɔno nso ante n'ani antumi amfa anhwɛ wo, na ɛno no wobɛgyina so wɔ saa berɛ wei a n'abusuafoɔ resu, sɛ ɔware mpo a, ne kunu resu, ne nuanom resu, ne yɔnkofoɔ, ne colleagues, obi a ɔno deɛ wayɛ ne papa a ɔgye tom sɛ ɔyɛ nipa papa no koraa so resu no, ɛna bere wei ɛna bɛbɛto asɛm asɛm wei ɛde bɛto dwa, na wo nso wo nipa bɔ ne nsɛm no ɛte sɛ na wo koraa po a woka no, wonim awieɛ anaa? Yɛmfa mmisa yɛn ho na yɛnyi mu afutuo. Mede bɛsi a wo bɔ mmɔden ara fa w'adwenkyerɛ som yɛn wɔ yɛn comment section. Na bio nso kyɛ video wei ma adɔfoɔ, abusuafoɔ on all the social media platforms. Na bɔ mmɔden ara follow yɛn wɔ yɛn Instagram ne yɛn Twitter handles at toomuchgh underscore Facebook nso ɛyɛ toomuchgh. Me din de Nana Ama Owusu a Nyame adom a yɛbɛdi ahyia bi makra.